Yesaya tidungotwe. Due ntaban han asase a ewo Ethiopia nsubontene agya no ho a wosoma mpomafo a wotete nkyɛnkyɛma akoduo mu de nam nsuo ani no fa poso. Abɔfo a mo ho yɛ here monko ɔman a wɔyɛ atentene na wɔn ho akokwa no nkyɛn. Ɔman a wɔn ho yɛ hu firi ha de rekoro no. Ɔman a wɔwɔ tumi a wɔtietia amanso a nsubontene atwitwa na asase mu no. Mo wiasefo ne asase so tefo nyinaa. Se wosi mepo so franka a monhwɛ na se wɔhyɛ ne totrobento a montie. Na se Awurade aka kyerɛ me nie. Metena medwa so mahwekom mu. Se awia kete ahuhuru mu. Se twabre ahuhuru mu bosuo mu nunkum. Na enya nu twabra nhwe no apre. Na aduabafo reyɛ bobe esa a ɛregyegye no. Ode adre betwitwa man no agu. Na wayi ne nhoma no abubu mu. Obegya ne nyinaa hɔ ama meposo no ma ne asase somwa. Na no ma bedi so ahuhuru bre. Na asase somwa nyinaa adi so awobre. Ebre no mu na ode ɔman a ɔyɛ atentene na wɔn ho akokwa bɛyɛ ayeyode abre asafo Awurade. Wɔn a wofiri ɔman a wɔn ho yɛ hu ara firi ha de rekoro no mu. Ɔman a wɔwɔ tumi a wɔtietia amanso a nsubontene atwitwa na asase mu no. Wɔde wɔn bɛba asafo Awurade din atenaeɛ a ɛne Sion bepɔ no so.